Berɛsosɛm nwoma a ɛtɔ so mmienu, ti dunkron. Na Yudahene Yehosafat sane baa ne fie asomdwoe mu Yerusalem. Na Hanani ba Yehu, ɔdehwɛfoɔ no firi kohyiaa no, na ɔka kyerɛɛ ɔhene Yehosafat sɛ, Ɔbɔnefoɔ na ɛsɛ sɛ woboa no, na wɔn a wɔtane Awurade no na wodɔ wɔn. Na yei nti, abufuo a ɛfiri Awurade anim da wo so. Nanso wɔahunu wo ho nsɛm pa, sɛ woatwitwa Asera nnua afiri asase no so, na woasiesie w'akoma ahwehwɛ Onyankopɔn. Na Yehosafat tenaa Yerusalem. Na ɔsane firi kɔɔ ɔman no mu de firii Beer-Seba kosii Efraim bepɔ so. Na ɔsane wɔn baa Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no nkyɛn. Na osisii atemmufoɔ asase no so, Yuda nkuro a ɛyɛ den nyinaa mu mmiako mmiako. Na ɔka kyerɛɛ atemmufoɔ no sɛ, Monhwɛ deɛ moreyɔ yi yie, na ɛnyɛ onipa na morebu atɛn ama no, na mmom Awurade, na ɔne mo wɔ hɔ atemmuo asɛm no mu. Na afei Awurade ho hu ntena mo so. Monhwɛ yie na monyɔ, ɛfiri sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn no, nkontompo ne animhwɛ ne mmoagyeɛ nni ne fam. Na Yerusalem nso, Yehosafat de Lewifoɔ ne asɔfoɔ ne Israel agyanom atitire no mu binom sisii Awurade atemmuo ne asɛnnie so. Na ɔsan baa Yerusalem, na ɔhyɛɛ wɔn sɛ, Saa na monyɛ Awurade suro mu, nokorɛ ne akoma mu mu. Na ɔham asɛm biara a ɛba mo nkyɛn a ɛfiri mo nuanom a wɔtete wɔn kuro mu na ɛyɛ mogya ne mogya ntam asɛm anaa mmara ne ɛmɔm, ahyɛdeɛ ne atemmuo ntam asɛm no, monkyerɛkyerɛ wɔn mu, na wɔanni Awurade anim soo, na abufuo amma mo ne mo nuanom so. Monyɔ sa, na morenni soo. Na hwɛ, ɔsɔfoɔ Amaria na ɔda mo ano, Awurade nsɛm nyinaa fam, na Ismael ba Sebadia a ɔyɛ Yuda fie bapɔmma no nso, ɔhene nsɛm nyinaa fam, ne atemmufoɔ Lewifoɔ no nso wɔ mo anim. Mo ho nyɛ den na monyɔ, na Awurade ne apapafoɔ bɛtena.